Yo, adɔfoɔ ahwɛfoɔ, yɛma obi biara akwaaba soronko de ba Attention TV so. Na ɛnɛ deɛ wohwɛ me a, ɛɛm, medi kan wɔ Buronya no mu dada. Yɛnya nsii the month of December, ba me deɛ medi kan wɔ mu dada. Na nneɛma bi ne nsɛm bi na kyerɛ sɛ me koraa ɛbirim m'ani so. Ɛɛ, nti me nko ara mɛtena ase na medwene ho na mehwɛ a ɛnyɛ yie. Ɛsɛ sɛ mede bɛto abɔnten na wo nso wo nsa atumi ka bi na wohwɛ bi. Mesrɛ wo kyɛ na ɔdɔfoɔ nsa ntumi nka bi na yɛn nyinaa yɛnyɛ no pɛpɛpɛ. Na wei deɛ, ɛɛ, yɛwɔ hɔ na yɛhu sɛ videos ne stories bi rekɔ round papapapapa. Ei, ɛna me nso mekɔ bi nkyɛn ho sɛ, ɛɛ, sika papa bi, me nso mekɔhwɛ bi na mekɔhwɛɛ bi a. Mekɔhwɛɛ bi a, ɛno ne asɛm no o, hmm. Kyɛ sɛ scorpion, snake o, wei ɛnyɛ scorpion, snake ankasa atumi aka obi ntɔhwɛ. Eish! Me yam ahye me. Wo koraa meyɛ sure sɛ wo nso wo yam ahye wo. Mese waka ankasa aberɛ a eh, papa no rekɔ sɛbe ɔkɔgya ne nan ɛna ɔwɔ yi tumi kaa no ntɔhwɛ no a, me deɛ mennim mpo sɛ ɔwɔ no bɔɔ no too hɔ o, sɛ na adeɛ no ɛreyɛ adonko, seesaw, up and down nti na ɔwɔ no ɛdɔɔ ne kɔn ma no kaeɛ o, sɛ nso na ɛsɛ bofuro ma no kyɛ sɛ medwene ho a mente aseɛ. Wodeɛ menkasa nkyɛ, yɛnkɔ ne kɔhwɛ video no na yɛmbra. Wɔkotoɔ no mu ara na prɛmire bi Nwanwanwa no wɔkita papa yi asene mu bam! Ei! Ɛde asɛm nie! Na papa no de nteateamu yeyeye ne to koraa wampepa. Di mmirika tam ne tra asase sɛ yɛbaa sukuu mu hɔ na kyerɛ sɛ wɔbɛdu sukuu mu hɔ na ani ayɛ nyan paa ɛna wɔkɔbɔ asukuufoɔ no wɔn a ɛwɔ hɔ ɛne sukuufoɔ nkwadaa nyinaa amaneɛ. Wode bra Facebook Live Atenka 104.7 FM. Bɛhwɛ sukuu a yɛreka ho asɛm yi. Wɔn sii sukuu no 1961. Akyɛ papa, agyanan koraa wɔn ni bi. Ntu deɛ bra na bɛhwɛ sukuufoɔ nkɔdaa no wɔse wɔn wɔn werɛ aho. Wɔn akoma da wɔn nsam sɛn sɛ wɔn suro sɛ wɔn koraa mmaa na wɔ mu no se ɛyɛ awurade. Na kyerɛ sɛ, ebia yɛn nso na yɛkɔ akɔyɛ ho yie, yɛn nyinaa yɛ wɔ bush, sukuufo a mmoa na agya, yɛyɛ a yɛyɛ yɛ wɔ hɔ ara. Na ebia akotoɔ koraa na sukuuni bi o, sɛ tikyani bi koraa bɛpie wo so a, sɛ asɛm aba o. Ɛno nti nkɔda sɛdeɛ wɔwɔ anhwɛ Nyame anim akɔsɔ tikyani, headmaster, ɛbaabi. Yɛn mmaa yɛ deɛ sɛ nea wɔbɛkum yɛn. Enti sukuufoɔ nkɔdaa no kyerɛ awerɛhosɛm wɔ nnamuo wɔ saa sukuu mu hɔ ne agyanan a ɛnni wɔn nti berɛ a wɔrebrɛ. Haw a yɛwɔ yɛ yɛwɔ wɔ Egyankwa skuul nye dɛ yennyi egyananbea. Sɛ toilet dze hɛn a, sɛ yɛkɔ bush ansaana yeetum egye hɛn nan. Sometimes yɛkɔ hɔnom a, yɛkɔ na teachers binom wɔ hɔ a ɔmo ɔyɛ dɛm so a ɔnnyɛ fɛ ntsi yɛserɛ aban ne mpanyimfo dɛ wɔbɔboa hɛn na yenya egyananbea na ama da kor yɛnnsɛɛ hɛn ho wɔ skuul. Sometimes so sɛ yɛkɔ bush mu hɔ a, yɛ a yehu mbowatsena, scorpion, Nna teachers no binom a yɛkɔ yɛkɔpuei hɔn do a yɛfum gya yi, nna yɛbɔkɔ yennhu dɛ ayɛ tse dɛ obi so hyɛ haw mu na yɛso akɔkɔsɔ haw mu a, yebohu na nyimpa no ɔkɔsɔ hɔ mu so na ɔayɛ too late dɛ ebɛn yehu no no yebefi hɔnom anaadɛ biribi dɛm. Wɔ ha sometimes yɛfa mu ayɛ dɛ yɛnnyɛ agyananbea yɛnyɛ, yɛkɔ bush a yɛkɔto yɛn kyekyɛfo a wɔayɛ dɛm a na yɛyɛ no nhyehyɛɛ. Yɛnya yɛsrɛ aban, yɛnya krataa a yɛbɔsua do, yɛnya krataa a wɔboa hɛn, hɛn nsu nom na hɛn edzibansam. Wɔmboa hɛn, hɛn skuul dan a yɛtse mpo ɔrobububu. Yɛserɛ hɔn wɔmboa hɛn na wɔndom hɛn na yentum yɛmfa nsua adze. Hɛn nsu nom ɔrosɛɛ, wɔmfa hɛn poly tank na yɛmfa ntum mfa nnom nsu. Yɛserɛ hɔn yɛkɔ skuul a boa hɛn, yɛhyiahyia mbowa beberee. Yɛbɔkɔ na bisa bisa, yɛbɛba na yɛtseetsee mu beberee na hɛn ho nyina ayɛ gyanka. Yɛserɛ hɔn wɔmboa hɛn. Ade a like egya nkwa so poly tank ɔnam dɛ nsu enya ntsi obi tum break time otum ɔkɔ fie na ɔakɔ nom nsu wɔ aba ɔnkyɛ ɔbɛba na bi a first lesson wokɔ ewie yi anaa dɛ biribi dɛm ntsi yɛ yɛsrɛ aban dɛ anka yɛpɛ nsu a yebotum yɛano ama no yebegyaa dɛ yɛkɔ fie na adze ɔnnsan ba bio ɔnam dɛ nsu no ohia tum ɔkɔ a ɔyɛ na nsu no yɛkɔ egyananbea so a skuul ha yennyi egyananbea ɔnam egyananbea ohia ntsi yetum yɛkɔ efuw mu yɛkɛn yɛkɔ yɛkɔ toilet ɔnam dɛ egyananbea nnyi skuul ha ntsi. Ama ɛbɛfu obi wɔ hɔ a ɔkɔ a yɛbɛkɔ yɛbɛte wɔ class yɛbɛte obi retwitwi mu ba yɛbɛkɔ na ebi a ɔwɔ aka no ɔnam toilet ɔkɔ yɛ nti yɛsrɛ aban dɛ anka ɔbɛbɛn agyanan bea na anka yɛtumi ayɛ because ɔnam dɛ agyanan bea teachers fo na student ni na yɛkɔ fi mu wɔ hɔ a ɔyɛ like ɔyɛ nguase dɛ teacher yi no wɔbɛkɔ toilet na nso student wɔkɔ akɔto teacher yi wɔ fam ɔyɛ nguase. Nti wei no wɔnkyɛ mfa ɛnyɛ sukuufoɔ nkodaa no nkoraa. Mmaayaa no bi wom, atikyafoɔ wom ɛna headmaster kɔɔeɛ a wɔn deɛ Nyame amoa no a kyerɛ sɛ seesei ne baabi aboa yi akɔ so nti ayɛ awerɛhosɛm paa ɛna wɔn kyerɛ sɛ aban mɛsi agyanan ma wɔn. Wɔyɛ philanthropist fo ɛbɛsrɛ mo. Na MC no kɔ okurom hɔ no ɔyɛ deɛ na biribi aban aban saa. Wɔn nso ne aban a wɔwɔ mpɔtam hɔ nti kɔpɛ ɛyi ɛhwitim bi ma wɔn ɛ ɛho na wɔn da bi ayɛ sɛ scorpions wɔn mu hu a wɔwɔ ɛne adeɛ wɔ sukuu hɔ a mpanimfoɔ nso atwi wɔn ani sɛ bɔmɔ nsuom na mmɛyɛ kura kasa wɔn bɛkɔ no na sɛ tikya ni ɛkotoɔ na ne bɛɛma yi anaa biribi sena anim teaa wɔwɔ a ɛno no ɛyɛ nipa ho wɔwɔ yi na sukuufoɔ nkɔda wɔn ani kɔbɔ so a ɛnyɛ wo sɛ woresan sɛ sɛ wo yam yɛ ɔya nti woresan anaasɛ worekɔ he ɛyɛ ade no awurade hunu nipa mmɔbɔ enti saa awerɛhosɛm wei no esi yɛm ɛwɔ ɛyɛ ekumfi agyakwaa yɛ a ɛno sukuu ɛwɔ hɔ nom agyakwaa owuya da ɛbɛsi sukuu na ɛno akyerɛ na akyerɛkyerɛfoɔ nso ɛwɔ kwaku agyei mɛnsa yɛ a wɔyɛ nsɛntwerɛni no wɔne wɔn bɔ nkɔmmɔ na wɔn nso ɛkyɛ nsɛm sɛ yie de ma noɔ. Wɔkaa no, dɛm ara na ɔrokɔ do wɔ skuul ha. Hɛn egyinabea yɛ adze bi a ɔha hɛn kɛse paa. Me ara mpo, mara mpo a migyina ha ma anapa yi, ɔka me haban mu na mɛfae. Ɔyɛ sɛ bi a yɛkɔ haban mu na yekegye hɛn a, yɛbɔkɔ na mpoma bi obutubutu hɔ. Nna me so panyin so makɛka mpoma yi ho. Ɔyɛ sɛ bi so a yetum hyɛ scorpion na ngɔ wɔ haban mu. Ɔyɛ adze bi a ɔha hɛn adwen paa. Yɛ teacher panyin a ɔwɔ skuul ha mpo, mber bi a abɛsen kɔ, ɔkɛgye ne nan mpo, nsɔɛ pɛ na asoa ho ma yɛdze no to kar mpo wɔ hospital. Ntsi yɛsrɛ aban na ne mpanyimfo, ahemfo a wɔwɔ wɔ kasa a ɔdɔ aban mu no, wɔmbrɛ wɔbɛyɛ mboa na ɔha hɛn kɛse paa wɔ skuul ha mu. Me a migyina ha yi so, meyɛ sport teacher na ndzɛmba bi a yehia dze bɛyɛ sport wɔ skuul ha mu a, ɔyɛ dzen ma hɛn. Yɛ park, yɛyɛ biribiara wɔ do ɔnnyɛ yie. Ɔnam dɛm ntsi, afe mpo yenntum annkɔ sport. Dɛm haw yi nyinara rokɔ do wɔ skuul ha ntsi yɛserɛ yɛ gyesi na yɛ bɔɔl na yɛ park no wɔmbrɛ wɔbɔhwɛ na wɔnyɛ ma yɛn kakra. Yɛda mo ase. Mokɔ woyɛ school yi a, akyerɛkyerɛfo bebree a wɔkyerɛ adze wɔ ha no wɔnntse community mu because dɛ wonnya beebi a wɔbɛtsena. Ntsi mpanyimfo a wɔsom mu bi, aban, DC na MP, sɛ anka wɔbɛtse hɛn nka a, yɛserɛ dɛ anka yebenya bangro kakra bi a teachers no wobotum wɔatsena ha ama aber na aber nyina mbofra no wohia mboa a yeetum yɛdze aboa hɔn. Na skuul no so wɔsan so wɔ poly tank but wonnyi pipe ntsi yɛserɛ sɛ obi botum aboa hɛn a na yenya nsu wɔ skuul ha a, aber na aber nyina no yɛdze hɛnankasa hɛn bɔtɔ mu sika na yɛdze to nsu ma mbofraba. Ntsi mpanyimfo a wɔwɔ ɔman yi mu wɔmboa hɛn na skuul no wohia mboa. Egyananbea no dze ɔyɛ ɔhaw kɛse paa a yɛrefa mu a yɛdwen ho koraa a yɛnntse ase. Akyerɛkyerɛfo na ɔnye skuulfo no nyinara wɔkɔ bush, kyerɛkyerɛfo mpo wɔyɛ hɔn ho yie. Sɛ ebi a kɔlɛgye no hɔn a kyerɛ kɔ efuw mu anaa etum akɔgye hɔn a. Ntsi yɛserɛ dɛ skuul a ɔtse dɛm paa a yennyi egyananbea dze nti yɛserɛ hɔn sɛ wɔtse hɛn nka a wɔbɔboa hɛn na yenya egyananbea ma hɛn mbofra bi ber a wɔbɔkɔ efuw mu wɔnnkɔhyiahyia aboɔtsen anaa tse dɛ ɔpem na wɔannhaw hɔn ama adzesua no etum akɔ do dɛ ma Ghana yɛhwehwɛ no. Wɔhwɛ m'ekyir ha, mbofra a wɔwɔ ha mu, hɛn nyina hɛn ewura efuw yi mu, bɔkɔ akɔkotow hɔ na afra bi so koraa hyɛ hɔ na ɔba na sɛ muhun dɛ hyɛ efuw no mu, ɔyɛ enyimguase ma hɛn. Ntsi ɔmama adzekyerɛ na adzesua no ɔnkɔ do. Ntsi mbofraba no, hɛn nye hɔn nyina kɔ efuw mu yɛkɔyɛ hɛnho yie. Mpanyimfo, yɛserɛ hɔn kɛ wɔmboa hɛn paa wɔ dɛm egyananbea no haw a yɛrefa mu. Ae sei no saa na ɛkɔ soɔ. Obi afuom kɔ akora afuo ɔse aban mɛdɔ ma no. Na yɛn berɛ a ɛte akura se nka tete no hɛɛ kwasafo dwuma woboa. Yɛn a ɛbɛbɔ agyanan no bi 2 by 4 si a de nnua agu so. Na ɛnyɛ kurom ne ɛtwa nnua ba kuro kɛseɛ mu bɛtɔn di sika. Nti yɛn ayɛ wɔ nnua no bi ne yɛpaa wawae bi agu wuram ne adeɛ ne ɛde ayɛ agyanan a yɛnkɔ so. Ɛmaa deɛ fa, ɛmɛɛma deɛ nsia, maa deɛ nsia ne yɛkyɛm yɛyɛ awɔ nɛteɛ yɛ ateta ne yɛyɛ deɛ ɛsɛn no. Ɛho nti yɛ adu mmerɛ bi a aban mɛyɛ ma aban mɛboa aban mɛboa ne yɛ adu mmerɛ bi nso a yɛn nso yɛmfa yɛn ho nhyɛm ɛmfa yɛn ho nhyɛm paa. Na Kwaku Mensah ɛbɔ anan ɛde ɛkɔ mpanimfoɔ nkyɛn ɛna wɔn kyerɛ sɛ Owura Louis Aban yɛ a wɔn yɛ head teacher yi a aboaten akɔsɔɔ ne baabi no ɛ ɛ wɔanwu wɔanwu ɔte nkwam yɛ a ɛsei no wɔregye ayarehwɛ paa nanso wɔn sɛ sɛ bungalows ne adeɛ bi a sukuu no mu akyerɛkyerɛfoɔ bɛhia na aboa wɔn ama nwomasua akɔ soɔ no abanhwɛ na wɔnyɛ ne nyinaa ɛmfa ma wɔn. Mpanimfoɔ sɛ kyɛ sɛ ɛɛ kyɛ sɛ wa ade kye na wante asɛm foforɔ na yɛ sɛ wodaeɛ no adeɛ ankye kyɛ sɛ wɔ wohwɛ dewi a ɔwɔ yi ee hey shh papa no mema no kafra mema no due na mekae wɔ sɛ aha ɛyɛ attention tv mesrɛ wo kyɛ ne ɔdɔfoɔ bi nso nsa ntumi nka bi na ɔnyɛ bi nhwɛ medin ara ne sika papa bi makra o.